Barima, yes, way, Mother Sanina, way, Mother Sanina, in the Minka Dempo, now Missy Dempo, in the Minka Dempo, I dance, we mad is when you number, mommy. No, I can't. She was me at me. Way mad is when you know. Walk on, she was a more. Way mad is when you know. Or this when you know. Why can't she was me at me? Akropong Radio 97.1. Masami wanna brana become to be a mommy. And shall bury Anka Maya. Mini Anidaso Bere. And see, yes, I can. And you're grand, I'm into some man grand, I'm in. And you may run on into some man grand, I'm in. But didn't you? I dance. Oh, and you're the grand, I'm into some man grand, I'm in. Jesus, yes. Jesus, yes. Father, we declare the name of Jesus. Every deposition, we declare a reposition in the name of Jesus. Every opposition in our life, we declare a reposition in the name of Jesus. Every position that we have been for long, Lord, let there be a reposition in the name of Jesus. The Ashaya so, the Ataya so, the Ayakankwa Yanko, and then Maya Pija Kate, Radin Trewosui. Let it be a divine inscription in our life, and let it be a written document in our life in the name of Jesus.
We declare a reposition in the atmosphere. We declare reposition everywhere of our life. Let there be a reposition in the name of Jesus. You make possible. Family happy, and you was set down. Miss Darren Ketchida, and you number P. Misso. The dear Medudia, Waka family, a Bayer Jumasa, Yarawa and Twumhene.
accident into me, a car into me, a money into me, court case into me. A radio 2024 year. Now what show and it said, who pajama for divine repositioning. Nini namre mumame, mi jemi shira, mi famen munyam, mi fami yede, mi famasum jwe, ebesimi yiye, ni penina behu, ni penina behu adanse. Kristo, da wo hanye di cheme, na me no nanto. Afi nyina, mi ninko nyemuma wo, na me feni nyamushe. And I will be, yes, we do. Amen. In your special way, what was impossible, Baba, you made possible. Jesus, hey, what the doctors could not do, what was impossible, you made possible. Enshira enka eradidin ene anopai. And unyam share a Christo Quandia. Yet the radiasi baby mawa and nanope radidia dumadumo. We give God thanks, we give praise to God for your life. Yes, we give thanks to God for you, your life this morning. Welcome to the Hour of Hope morning devotion. Okuma 97.1. Anope the radiasi se radide wo abaye nim na yenu ni nashia ewo nanim oni yen enewo abomu ni abanenim na yebehwa nanim ne yakasa na yeti na sem ne yanantew na semu ne ayenhira ama ne tumi ni na hoden ena anope the radiasi bebre se odi adoma cheye Barima Twumhene Memorial House ohun kronkwan hoden esan wa ha na anope we going to study God's word. And pay be strange nyamiasem abwera nyamiasem nyahwe ne nyamiasem wo maye and pay frankly na more Clement Opare and Mosonfo Reverend Nathaniel Kingsley Entsie and pay and yenemo erihwe unyame asem. Hallelujah. Nyame bi wo ho na yehwe nim nyame bi wo ho ayehwe nyame bi wo ha yede to Awurade anim yegusu ara etwen Awurade na yahwe ne obetumi oya eye wonwan se ne oye no Awurade etumi aye bi amaye anopai ma yenkwa Awurade anim yefi na wotwe foforo ase edra ne yefi ase yenemu it has 7 days 7 times 24 ubu abehu the number of hours when you name Awurade fa yen training ni na boni bi nkan yen ho amani bi ni achi o ha bi ntiti yen shira ewo Awurade din mu. Hallelujah. Anope ma ye mompai siutias na briefly fa ho Awurade sana de Awurade ase appreciate God for the week, appreciate God for the day, appreciate God for what He has for you. Let's lift our voice in prayer in the name of Jesus. Let's lift our voice in prayer to thank God. To thank God for what He has ahead for us, what He has planned ahead for us. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Thank you, Lord. Thank you. We bless you, God. We bless you, God. We bless you, God. We exalt your holy name. We magnify your name. We bless you, Almighty King. The Lord Most High. The Lord Most High. We celebrate. We glorify. We magnify. We exalt your holy name. In the name of Jesus Christ. Father, we thank you. Father, we bless you. In Jesus' mighty name. Awurade yedawase. Anapia yesha wenimi. Na yedawase ni esese ma won kronkron beka yen ho anopai. Na se ni odi anim kan no oni anim kan. Na anopai so ma wasem esiesi yedu emra yen chen na yefa enantel. Awurade ma yen so aba ma yeni nkunim ewo bibia ebeye mu na wotwi ewo Jesu din mu. Amen. Amen. Prophesy to someone now that it shall be well with you. Amen. We speak into your life that it shall be well with you this week. In the mighty name of Jesus Christ. Amen. Proverbs chapter 3.
Proverbs chapter 3. From 15 to 20. When the violence 15 to 20. Proverbs chapter 3 from 15 to 20. the night was long and long. Eradisha Bibre, Ubekaya, Beye, Wiki, Simi, Nyansasem, Nubusem, Afutusem, no Quaresem, and no Quaresema, Nade Binim, no Quaritrudo, and the Yenuka Ewaha, Na Yefi, Ase, Shine, Nebusem, Proverbs. Left with me alone. Every day, be a one chapter of Proverbs. This is when it's Proverbs, they book. I saw cancer. I said, Obitufo, Obekam, Nyansa Simbia, Wagen Tosso, after the beer, what the wolf feelings, Nanto. But Proverbs, Becca, you say, feelings, they a bit made you hammer. Proverbs, Bema, when we said, Sebi, I said, O drink quechi. Now, one mouth feelings and one and carry. Aha. I didn't know me, no kind of one. I don't pay yet to with our journey in the book of Proverbs. Proverbs chapter 3, verse 15 to 20. Also for come my uncle. Proverbs 3, 15 to 20. Proverbs chapter 3, verse 15 to 20. I say, Nebo ye dingsing a mota na afafedi na wonfa ento ho. Onyinche wo ni nifa mu. Ni benkum kura ade ni enuonyam. Na akwan ye akwan a eyefe. Na nasi nyina ye asumdwei. Eye enkwadua ma won a woso numu. Na inshira ne nia okura mu. Erade de inyansa na ehye asase ase. Ode ntiase de osoro timho. Ne nimdie so na ebunmu enso pie. Na omununkum suso abuso. Amen. Amen. And I pay you Gusara Eritrean Yamisem Ewo Proverbs chapter 3, verse 15 to 20. And he said that she is more precious than rubies, and all the things thou can desire are not to be compared unto her. Length of days is in her right hand. Length of days is in her right hand, and in her left hand riches and honor. Okay. Her ways are ways of pleasantness, and all her paths are peace. She is a tree of life to them that lay hold upon her. Happy is everyone that retain her. The Lord by wisdom has founded the earth, and by understanding has established the heavens. By his knowledge the depths are broken up, and the clouds drop down the dew. Hallelujah. Amen. She is more precious than rubies, and all the things that thou can desire are not to be compared with it. Anything you can desire cannot be compared with wisdom. With wisdom. Nyamima ebusanfo enanope yehwe nyansa obekaya. Last week reading on Thursday we landed on Proverbs 11 to 14, and 14 will introduce you to wisdom and understanding and knowledge. Wisdom, understanding, and knowledge. You may be saying, men total na say wisdom, understanding, knowledge. Wisdom, understanding, knowledge. Short to baby, wisdom, understanding, knowledge. Tanya may be saying, untminya ba ko, untminya wisdom ho, untminya knowledge ho, untminya understanding ho. At least they work together. When God gives you wisdom, there is a knowledge that must manifest in your wisdom, and there is that understanding that will come because of the knowledge and then the wisdom. Eti nimdie ema wunya inhumu, nimdie ema wunya inhumu, nimdie ema wunya humu, ena entiase eboa wo esanse wo humu nti wunya entiase na eno so eboa ma utumi ukura
nya wakora nimdeɛ na wakora na wodere yɛ adwuma no nipa frɛ wo onyansafo eti nyama bi sɛn ɛna Proverbs atwe adwene ɛkɔ so sɛ yɛbɛtumi ahwɛ ɛnɛ moma yɛnkomu verse 15 no and 16 length of days in her right hand length of days in her right hand and then in her left hand riches and honor just and send bia intimate south length of days I want the right hand and riches and honor I want the right I want the other hand left hand no eti onipa bia so yenim so onipa bia no or left hand and right hand onipa biara or left hand and right hand there's no way okwa beke se me for left meja right ana beke se me for right meja left it at any point in time your left hand and your right hand they are with you and the Bible say in the right hand is what length of days and in the left hand riches and honor you need length of days and you need riches and honor you get you yet sister we need riches and honor and we need length of days onipa bia ade ba ko bo ho mpai ni se rade mame kwatenten and ade ba ko to bia bo mpai rade bo ame na mini obi anu obo mpai so rade ma ne kwatenten yi din ka ho and obi ansu nu a obo mpai so onya yi di an kwatenten ka ho sa bieni ni obi ahwehwe everybody seek to have riches and honor and long life to spend it. Oh, this unyes go na see and there be another year person news. Yes, they say a radima wo and quatenten a hoto a hunya asunde a womuka say amen. Amen. And no by juma usinya maybe wisdom, knowledge, and understanding. Amen. Amen. Ebuza for yentu aso. Also for Franklin. Also for Franklin. Yeah. From you come from 15 to 20. 16 no na me Paul Huntama kakra. What's the length of days in her right hand, and then in the left hand is the riches and honor. I don't know me Paul kakra. Her ways are ways of pleasantness. Until you can for wisdom, knowledge, and understanding together. And then you can watch them. Yo papa ina no penso yada otwedi ampong ase na yada yengeti efu nyina so ase ina no penso anope yehwe yenchosem niana ye kan nyina aye nyansa say last week Thursday yetua so kan ya bepem 14 no and then so yegu so eretua so eye Solomon huma no oretua so aka afanyansa eho enanope na yehwe yanken kansem na verse 16 no sene papa di kankan no ema ye kire se o se onyinche wo ne nifa mu na benkum kura adene enionyam oni adofo ni ayepese ye ka kire onyina ne se ansa na ubenya wo ho ewo asase so ansa na ubeka se wo de wo ho no na ewo ni efiri yetumi ehwe obi se na se mesi de adan osua de a ombre na se mesi de oye dwuma bi a ombre esa na nyansa ye de adom ne nintino oye ade na on fele that extra pains na bi a wo be fele no fele bi because o was nyansa no na na ebisa grass sa nyansa ne fa pem fihefa ana sa nyansa ne fa pem no ye benya wo he ene ere kire ogefo ba ko pe eye Yesu Kristo seni nkuto nsem o se se ka ye mu bi nyansa ye mbisa no so ni adofo utie me na no pay ye kan Proverbs chapter 1 verse 20 Amanfo 3:14 also he says wisdom is more precious than jewels and nothing any more might desire can compare with wisdom. Ni santina chese unya sa wisdom ya unya sa nyansen ya kana na chese ukum udemufo because every problem bia no you get a solution to it. Ni nyina so nyame mu na obetumi enya sadi ontumi konya wo baabi
ebia baby akonya no it will be a short period of time ntina verse 16 sanka say nkwatenten ewo ne nifa nkwatenten ewo ne nifa na merebisa wa utie mi na no pe say so wan ho na wo bisa nkwatenten wan ho na wo bisa nyansa say to de bi na problem bi amane bi etoa hefa na wo ko wan na wo bona amane kan aye mu bebre na ye refi say ye wojefo bi a obetumi agye ye wojefo bi a say even if you consult him ye benya ye a solution to our problem inti asem ni nyezi ya kring na wa fa ne phone asimesi me say ne me ho kira me ni na wa bo wa ma ni nyina so at the end you could see say even that person can't even help you in that problem and I say in that situation na yen refi say ye bekọ yen kotodwe nim ni asre e won pai bo kwan so say odonfue ti be ya menam wunkutu na obetumi ama me so nyansa wunkutu na obetumi ama me so nimdie na metumi die di me problem ya na say me situation metumi die di sunkunim oni adofo ne aye kan ne nyina ne say ye wojefo bia nkwa wonimu animonyam wonimu nkwatenten wonimu bibiara wo hwehwe wa asase so sempo yedie sempo pese wunya wo ho se wo banemu a benya ni nyina wonimu ne sainti yere kanfo orei a kyerɛw na ansa na obenya sa nyansen ene orei mpodi atena na de tijuma soronko no ehia se obekenkan wo kyerɛ sem abre ne dom biara ehia wo se wo dem paibo ebeye adwuma oni adofo ena no pe ni ayeke nyina ne se ma wo kyerɛ sem enya wa adamfo ma wo paibo hu hia wo ene dei na wetumi hu sa nyansen e se obiara ni wa ye de sa nyansen ya na se okenkan a Solomon David no mabre so wonyina hia wonyina bom paye ma nyansa e se nyansa ne enkan wo a untumi nyampo mane ngina se nyansa inimu a wo de wan hoden beya so enkosi baabi ne sentimi ayere ka kyewe na no pe ne se sere owura ne nsem nyansa o se chese eye bibi biara mpo ni ho a wo betumi de atoto ne ho nti he who finds wisdom finds everything betumi aye bibia because bibia mu no wo mu nimde bibiem wo mu nimde nti yentumi nsisi wo ha yentumi nsisi wo ha ene ye kyerɛ sɛ saa nimde ni nyinaa fapem Yesu Kristo ne senti ansa na wobenya no ehia wo sɛ wobɛkan wo kyerɛ sɛm ehia wo sɛ wobɛbɔ mpae ehia wo sɛ abere ne dom biara wobɛyɛ available ama wo Awurade no ni adɔfo wo tie me ebra me de ma asɛm reba wie na me reka kyerɛ wo sɛ edikanfo ne hwehwɛ na wo hui wo bɔ ho mpae na ebe mu ma won ne senti enkechi ma me na wo ye enkechi ma me na wo ye se ye be hwehwe sa nyansa no efse o se eyade a esombo se yenya sa nyansa na esombo bibi biara ni wa yentumi overcome ne senti na America kyerɛ se yemfa yen kyerɛ sem yemman paibo ndi hene wo yemu na odonfo yin so de sa nyansa yi ebedom me na we na no pe na dwuma de biara a ye pese ye di no etumi akototen amaye amen amen Eradi Insha Bebre also for Franklin Amo the radio say also for Clement oh praise the Lord yada ohini Yesu Kristo ase se odi ne dey so ache papa me da ase bebre wo akonya kese a odi amame se yehwe Proverbs chapter 3 verse 16 to 20 na o se onyinche wo ni nifamu ni benkum kra ade ne enuonyam amen amen Bible church say abra David ewi a yede Solomon ebedi ade no Yakopong eyi ne ho adi kire no ewo dai sum se ombisa no ne a ope na onfa ema no na Solomon ka kire Erade si me abofra mi so a
na wode inipa a wɔn dodo te sɛ asase so mfutuma ɛna esi m'anim. Mihia nyansa na matumi de abuwu ma no. Asɛm no so Awurade ani yie paa. No se mo wabisa ade a ɛsombo. Wambisa sika, wambisa ahonyade, wambisa nsase. Na so wabisa nyansa de a nyansa no wɔde ama wo. Na ahonyade ne sika ne aka nyinaa nso no wɔde bɛma wo. Nti Awurade de nyansa nimdeɛ ne aka wo nyinaa ɔde ma Solomon. Bible kyerɛ sɛ enum wa na mba aguamanfo baanu bi ɛba ɔhene anim. Na wɔn haw nyinaa ne sɛ wei 1 week time ɛna wei nso wei. Nti na asɛ nkwalaa no wɔwɔ the same standard. Na wɔkɔdae anadwo. Na ɔbaako da ne ba so ɛna ɔwui. Nti ɔsɔre a ɔhu sɛ n'afena nada no. Bible kyerɛ sɛ ɔyɛ ntɛm na ɔkɔ swape mmɔfra no. Ɔkɔfa onikan ne ba no ɛna ɔde owufu no ɛto hɔ. Nti Bible kyerɛ sɛ ɔbaako no nyanee no ɔbɛda no onim sɛ ne ba no enwuye. Ɛfɔ sɔre ɔfefi akwalaa no na sɛ akwalaa no awu. Ɛna ɔkɔ ne neighbor no sɛ asɛ me ba bedi nkyɛn. Ɔbaatan biara nim sɛnea ne ba te. Ɔbaatan biara nim agyinahyɛde a ɔde ahyɛ ne ba. Efe wesi akwalaa no yɛ mede, wesi akwalaa no yɛ mede, wesi akwalaa no yɛ mede. Sɛ saa de a yɛmfa asɛm yi nkɔdan ɔhene Solomon. Nti Bible kyerɛ sɛ yɛde asɛm yi kɔdan ɔhene Solomon. Na ɔhene Solomon sɛ okay, sɛna ntease bɛyɛ adwuma de a ɛne na abofra no a ɔyɛ onikafo no nea ɔnwuyɛ no. Munkyɛ ni mabien na momfa fa ɛma wei na momfa fa ɛma wei. Enti nea ɔda ne ba no so na okum no no. Ɔsɛ yiw munkum no. Nti ɔhene Solomon hwɛ n'anim dia na ohun sɛ daabi maame atoro no twa. Enti ne akola no yɛ maame na kasa no ka kyerɛ ɔhene sɛ ɔhene mesrɛ wo akola no ma munkum no mo de momfa ne ma no. Na so onyinga yɛ nyinaa yɛbɛnya ne so ɛmfa so. Nti ɛhɔ no na ɔhene Solomon ehun sɛ abofra no ɛyɛ maame ne ba ɛna wogye no ɛde ma no. Nti kwan a ɔhene Solomon ɛnam so ɛdi bu atɛn no Bible kyerɛ sɛ ɛyɛ ɔman no nyinaa nwanwa. Ɔrɔfo ɛna no pɛ Bible ɛkasa kyerɛ Nyankopɔn asɛm ɛkasa kyerɛ sɛ ɛka yɛmu bi nyansa yɛmbisa Awurade. Yɛmbisa Awurade. Si yɛbisa Awurade wɔ nyansa a ɔsɛ ɛwɔ yɛnsa nifa na benkum no ɛyɛ ahonyade ne ɛka ho nyinaa. Yɛni kan bisa Awurade hɔ nyansa ne ne mu nhumu na ne aka nyinaa ɔde bɛka yɛ ho. Nti ɔsɛ yɛhwehwɛ ɔsoro ahene ne ne tere ne kane na ne aka biara no ɔno asafo Awurade ɛde bɛka yɛ ho. Na yɛntena hɔ ɛmfa yɛnsa nhyɛ yɛn dɛmɛ fam ɛnka sɛ Awurade ma me nyansa daabi. Proverbs na aka sɛ ɔkwadwefo sɔre kɔntate ankyɛn fa na akwan na fa hu nyansa. Ɔno akasa sanka sɛ mpɛntɛm nda na wadi hia. Ti sɛ wopɛ sɛ wodi yi a ɛsɛ sɛ wotumi sɔre ntam anopa tutututututu. Wabɔ mpae wode ho ahyɛ Awurade nsa, wode w'adwuma ahyɛ Awurade nsa na wokɔ w'adwuma so. Na wakɔyɛ w'adwuma Awurade bɛtɔ nhyira nsu asan ade ayɛden ade agu w'adwuma so. Ɛsɛ sɛ wo ma Bible says givers never lack. Ɔsɛ nea ɔma no ɔno nso wɔyɛ den wɔn ma no. Ti sɛ yɛfa saa nneɛma wei nyinaa mu a yɛbɛhu sɛ nyansa no wɔde bɛma yɛn. Yɛbɛnyi nso na yɛyɛ den yɛakyɛ. Nti wosɔre anɔpa a ka kyerɛ ho sɛ mepɛ papa yo mepɛ papa yɛ. Nti pɛ papa na yɛ woyɛ papa a Nyankopɔn nso ɛbɛhyira wo. Na ne yɛka ho nyinaa ɛna hia wo biara no ɔde bɛma wo. Ɔrɔfo nda nwenwen nsu ntwa dwadwo nka sɛ me de aka akyɛ mam da bi enka akyi ma wo. Ɔsɛ sɛ Anidaso wɔ hɔ madua wo jampo sɛ yɛtwa ne so a ɛbɛsa na fefɛ. Ayi wo sɛ da koro yɛ n'ani so mfiapem na mfiapem enso ɛyɛ n'ani so da koro. Sɔre bɔ wabɔ sum wita so na kɔ w'anim na ɛbɛyɛ yie ama wo na ɛbɛsi wie nso. Amen. Amen.
ma mention my and quotation if you Bible. I bet my auntie, see the brain, Susenia Minianum Nakam. Luke chapter 11:49. Jesus called himself the wisdom of God. Luke 11:49. Jesus called himself the wisdom of God. We call Paul, whom or Troy, Colunto for humanum tea di kind team do no anano 1 Corinthians 1:24 and 30. Paul says that Christ is the power of God and the wisdom of God. And also Christ has become to us the wisdom of God and the wisdom from God, and are hidden all the treasures of wisdom and knowledge. Colossians 2:3 or say Christ is the wisdom incarnate. Wisdom incarnate. And wisdom is the teacher. One will say nyansa mfiase ene nyamisro. Enti abusafo we are see here you need wisdom. Wisdom where wisdom play it makes you stabilize. Nyansa ebua manipa ekokan. Enti na the other way because say when we call for wisdom, we pray for wisdom, it helps boy ema yehu akwenye na unam bibimu. It takes wisdom. Unam aware challenge, it takes wisdom. Ejuma na wo mu no maybe kutia o maybe ento yiye ma o wadwuna ye obebre. It takes wisdom. You want to take a decision either to quit a job, either to start a new job, either to start a new programming, you want to start something, you want to start a new course, you need wisdom. Abofra na wie you ohwe school apeso de ni wura mu ohwe course so ye utiti we say obiese onkoye we try to find it, we try resource and find it, obiese onkoye medical doctor, obiese we afra no so hwe na hoden a ebia mass no ye good ebia areas wisdom. Unu oben maybe to ho mo de shisha ware. Wisdom must tell you that abremei abranti neni abre opeso ware. Wisdom also must tell you say abranti agro nodi agro woneni so. Wisdom must tell you say aduani bi wo ha wuri di sesi a obetua ho kadachi. Wisdom must tell you. So you see, wisdom is a daily practical thing. Everyone. Anything you say, wisdom doesn't do with feelings. Yeah. Wisdom has nothing to do with I feel like. Wisdom must I think. And wisdom must come from knowledge and understanding. Knowledge and understanding. It will share Solomon judgment or the minor. Senior kind of because they saw that this one is a direct. You can never say anything negative about it. Because benu nipa benu miaywa benu yehu ni obi abosete osi kumno na chim emmo me emmo wo so this is a bibi sheti tie nipa futu awodi tu no obi orutu wa futu na futu no tu owo ne personal reason wa se utie na it can benefit the corner so and now we lose be sorting baby no so akwa bia or the constructing way. And obi catch so me use concrete. You use na say nuane ya papas in concrete no. Nuane be checkras in concrete no. No oh sir. Into years so sesa no we use nuane akwantu mi tonu ya inte ya na. Mi tonu ya tie ya. Wo hia nuane akwado ko no say akwache say wo nua ya tonu ya nti na ho convince me say mama use concrete na me use nuane. Obi afuto de ma obi a you need wisdom. Afi erade manfa nyansa nanto. Amen. Erade mfa nyansa mo wabotiri. Amen. Ye besere erade se wori kase me hu yanka. Obi ma wo fa bibie ya beka bibia kire no wakuku sika de akoshe mu wayam. Wori ko hye ma 20 ade na ahye koi. Wete wani twase sika no mem. Wani twase sika no ko. Erade ma nyansa. Amen. Erade ma nyansa. Wisdom is the principal thing. And Jesus is the wisdom of God in our lives. Oma na domo enka. Enti na ye kese se wusure awrade a obema onyansa. Nya ma bi wo ho a Nyankopon se men ye wan ya indirectly no eboa wankasa.
ɛboa nkasa wodi nyamesuro wodi usuro nyamea ɛboa wo ade ba ko pɛ ɛyɛ ahaw ne sɛ hard work nipa hard work adwumaden de you excuse biya wo work hard by wisdom you must understand that you have to work hard by wisdom you must know that you need to put your hand to work wisdom yembobo yensa me bibi wa abrochiri obesene me bibi wa ha obese da we need to grofo so we need to wisdom says that put your hand to work wisdom and intina o say in the right hand riches and honor because wisdom will go to work and when it goes to work there's productivity there's profit there's fruitfulness there's enlargement there's increase onipa biara na setna ekokan no nyansa sebe odi adwuma so nyama ntontiawo na nyama nkom mawa bisa ho enfa ena me break principle no nyama bisa yakacho understanding knowledge and wisdom yeko school a pompe knowledge maye into ko school a empty bucket ne yakuhwi nyama egumama ne den waba apply na wo dia kokan then emma wonya entiase wonya mebe ye wonipa bi a wo ye den isa ne entiase wo nti ye wo bibi a o nso mu da ye wonipa bi a isa ne entiase wo tu onya 100 cedi onim ne wo de be ye ye wo bi so oni ta sika ho entiase no eti bibi obenya bi a ya mutu menum medi mawe ye nidi ye nanto onipa so de unya 1000 that day na fire eye inhuma onipa ne dey oni but say what money language asia unse ubibia ye bia no edan so erade mo ayen na yemfa nyansa inhumu ene de ade nimdie yemfa nanto enka ye nyina enum ye nyina mo aye nyina yemfa nanto ewo Yesu demu amen Jesus 0551677755 0270191971 and 0205 eno obi afre crowd that obi crowd refred that obi refred that and connect here. Jesus, you have done it again. Jesus, in your special way, what was impossible, Baba, you made possible. Jesus, now listen. Wisdom, knowledge, and understanding. It was impossible. Yeah, over to me after 0551677755 0270191971 and at 0205 81 8748. Hello. Hello, Papa. At some drink come. And come on, so. That's why you're Benny. Ye share a didi mao. Yan casa no pay. But you're the master Papa no pay. In some of my king, I see a baby and that Boma. Papa. Young man Ghana. Young Peggy and the young pie womb. Ye need answer you to do your men. Ye need me dear, you to do your men. And in people in Kuminya, I say, my so among the best say, or Mangan and Munipa. Ya dang or beer, me and a bear win, me and a bear win. Also, one chinny, Sana Gana for Yaye, among the best say you, a bear doing fire. Niti Truni Empire, from one would be an ice, Sikafako ye. Oh, many mebusia, ye could see, yes, you are being my ye could be. Ye mean sa. Ye do young man Ghana, ye throw where they say, oh, we and mobile, nay, not a mamma came. And to be Piara Junum in Akumum.
na yɛnwene yɛn mmɛn wo sɛ ɔmmɛn yi sɛe a ɛhe na yɛkɔ sɛ ɔmmɛn yi anyɛ yɛ a ɛhe na yɛkɔ woyɛ minister a wobɛtumi ne wo ma no wo yerenom akɔtena aburokyiri na wɔabusua nyinaa wobɛtumi de wɔn akɔ yɛnwene yɛn manga na ho na Awurade ma yɛn nyansa ne nimdeɛ a yɛde bɛdwene ɔma no ho na ɛsii yɛ ama yɛn anɔpɛ yɛ Onyame nhyira mo sɛ monam ɔbɔsu yi mu abɛkyerɛkyerɛ yɛn sɛ yɛn nyinaa mfa na yɛmfa mmɔbra no na yɛmfa mpɛmu kɔ yɛn anim na yɛnim sɛ yɛbisa Awurade hɔ nyansa wo saa ka obi nyansa a ɔmisa Awurade yɛbisa na ɔbɛma yɛn nyansa no nimdeɛ anɔpɛ yi ne da mo ase Awurade nhyira bebree bɛnu yɛ nyame hyira wɔno ham wakasa papa Ghana Awurade mmoa yɛn na mmoa yɛn nyinaa yɛn nyinaa baabi a yɛwɔ bi a yɛyɛ asɛde nkakra na Clement kɔyɛ wasɛde Franklin kɔyɛ wasɛde mama nso kɔyɛ masɛde yɛmfi asɛ ni ndi nokware ma yɛn ho na yɛnsrɛ Awurade sɛ yɛn mpanyinfo ne animdifo nso Awurade bɛdom wɔn na yɛtumi ayɛ ahyɛ ne deɛ nyinam amen 0551677755 0270191971 kuya asumdwe nka ho mepɛ papa yo papa bebree ni wachi me de na me wala te me hu ba bi e wo fi no no school joint ma to ase o de ati ye be kasa na yi ne de name ze na ye be 35 Erade mo ne ma hu ban ye kasa no pay opena no pensie da maso yenu mu kasa so kan hu ore kasa na to hu se na be kasa pa de bonji de de ampa pensie kasa yẹn kasa si na pepu bọ na ọbẹ bọ ọbra ẹnna bẹ mu ẹhu sẹ na mu àmì náà mu méje nyansa anasa mi na mu sẹn ẹ na ọbẹ nante wọ abrabọ ni mu aba na adi abọ ọbra ndé ase anọpẹ ni ẹ yẹ sẹ ne mu ebusua bẹ bọ saa abra no ọdẹ ẹnyẹ nyansa ẹna abotire biara ẹna bisira anọpẹ. Erade asinya misha bebre adope nyaoni eche misha pa yemo akwaba okuma 97.1 papa yo papa bebre eniwachi papa dai na kukwasi oi erade asi yatonka nyamisha bebre papa de bia metinka o okay. I'm trying to hey, wow, February for a month of favor. Oh, every day bompida was sima wafna. Oh, the affair can feel when you yam shinty, winchida, broso, wadome broso, and in the night will sign your case or no so. Your bompire bambo amanu, erade, a fear will be in Siniye. Now, Bassa and Yakes were no so. Amen. Jesus Christo demo. Amen. Amen. That's it. For the last time. Ebuzanfo yebeshire radidi amawo na ya de radia same. Mama Gina in Peony, California lady. Clement Opare or the Amaye Proverbs 3:15-20. The Amayo say greetings to all Volek members and Evergreen Blossom Academy members. All Volek names a new term about Voice of the Lord Evangelical Church. Volek. Oh yeah, that's it. And then the upper Tamau say what did I buy? And they had a comedy. Also for Clement Yamisha Papa say Mama Gina Yamisha Bibre, we have the message here. Say Amen. Yes, sir. Rade Bambo Amawone Ebusie nyina tite one nanama Rade Nkram no fa musie woni mojamu na omana dom enye kese omoso no ani mo bedi esi na Rade ni woni esi amen. Franklin Amos, good morning. Franklin, good morning. Rose Mabel, is that Rose Mabel? Say good morning.
Good morning, Sister Rose. Nyamisha Bebre. Beatrice Afenu. B. Nyamisha. B. Nyamisha Pa. Nyamisha Shao Journey. Say good morning. Good morning, Beatrice. Nyamisha Papa. Beatrice Afenu. Oye Chicheni. Akropong Methodist. Yɛde ama Methodist akyerɛkyerɛfoɔ ne schoolfoɔ nyinaa saa ne yɛde nkyia ne fa so ama schoolfoɔ ne akyerɛkyerɛfoɔ ɛwɔ Akropong nyinaa ne Akuapem ha nyinaa Salem ni MA ni The Mosque ni Royal ni Evergreen foɔ aba mu sɛsa Evergreen schools ne bi keka ho Junior school, Anglican, Roman, Akuapem, you promote that. Zion Hills, Enna, House of Faith, House of Faith school, and the work with Divine, also for Crazy, Calvary Hill school. Grace Church Academy. What I say, Grace Church Academy. All right. And your peace preparatory. Peace Academy. And so, Ebusafo, I church na you will see in high school. You will Akuapem high school. Semper Primus. Ebusafo, I church and yes, radio mamunina, a driver for, nurse for, doctor for, police for. Soldier for one would DJ Dampo, what we have found Dampo, tax collectors. When you now can be Zoom Lion, Yamisha, Papa. A dream for a day, Moka Hotel, so I didn't come in now. On for BB, question when we jump and see how the Jumain, a yin shira, in Fasubia, Sister Winya, a radin found no more. Knife kitchen, we got my kitchen. What teacher home, a radical mom who binder, matron for a radical who binder, a radishira, and yakes or musso, the eradimanadum, and yakes, aha, and ye do basi, Manco Elizabeth, the Amen and Amen, God bless you, Papa Lizzie from Anglican school. Oh, okay, Lizzie from Anglican school. Oh, that's beautiful. Manco Elizabeth, Nyamisha, Wajiatu. Nyamisha Munina, Artom for Osi Franklin Cham, Grace Congregation, Eradisham. Look at Council of Churches, Eradisham Munina, yes. And a Bible Week celebration, day one for local council of churches. Yeah. And to speak on Reverend Alex Owusu Ado. Team was a talk Bible work in Ghana. Date in Monday and 12 February. Yebesia 6 p.m. Divine Paradise Ministry opposite Evergreen. Divine Paradise Ministry, local council of churches members in Mumienti. Yenina Yeko Divine Paradise Ministry. Evergreen. And him ho and him and him. Pepe. Yem Papa Alex Owusu and on the Bekasa. Eradinka Yenina Hunyesha or Aha 97.1 or Kuma Morning Devotion. How do you do this? Yamin Kang Hunon Shroud, Nathaniel Bassi, on Mao, a dance, and Rawuti and Yumi. Now on San Yebio Mao, on San Yebio Mao. Yabeshi and Yami Admochina, Nayache, Yansasama, Eradid Maya, so, I will use to him. Bye.